baby biara ya to wo anase yesi dan na edwaye hyem no edwaye so wo bedware wo plain nipa nyina betwa mu no esima eti amra obosom ni kwan so wura wadwaye eti anamra o se du anado a ye wa homa bi ye frɛ na hamachem otu hamabosom otu ti se obofo otu o ma wo mu yate ye nkwana na otu twema o bon so wa besen ko ye wo bibi ti se sasabonsam ana samantan ya nananom kyerɛ ya ama edu mmiri bia otu sa ha sei saa de we wa ha sent bi wa wodu ba bia otu sama ya ba Maria Siafana nyina akwaba ni modin yi pa de ba afidi kase we say attention TV so I'm sure subscribing to the channel for me na mo share videos no across all the social media platforms so enfa emhamisa de bia me kama sem say enkase yese na kase me say ensema achese anu odru emu ohie de bia me ka chon say binya mpanyimfo o ma wadre ewo ensem no na me no abetena se na ne ewo dwen ewo ho wa utimi bo nkomo ewo fiefie mu emsem menya atituru ni asofo a omanya inimdie ewo ensem no ho na me no ma ba betwetwe nkomo na wate ho ase ewo ensem a ekwenti ene menya eye sofo panyi ochire ewo efie ha me no e ba betwetwe nkomo ni mu odin yie pa eja e mo akwa ba de attention service mami yana eja ho ayefe ni mu odin pa nya grokra enen komo e ba bedie na ye wura sunsun okay enti enye ba ko ye be wura ha ne abo wura ha na wa ma wo nimdie kwese bia me kama sem say sunsun ne ma ne ye fa bibia atra keke but mo ma yehu say bibia na ho sa ewi ase ne say bibi wo wi ase bi ni wi ase anka ye da anka ye pon ne kura ye ntum so ye tu ye pinge se bibi ewo ewi ase empire pi no eja ya ye dwale ewo abonten enyama ye bucket so ani ye de ye bunsu ne ye kwa kodware enti abonten dware na ya time be na enwo say ye dware because any time bia yetimi say nso di ye dware. Oh, thank you. Etie for me mamo akwa babiem se ne awa kire no. Ene baby a wo bia Ewrade nka ho na fa wadwene di asembi sei anan kire we echi mami. Meni aba wa bisa asembi a ene no ya adwene se niam bi wa emfa ho. Ya ti abre na edi enya. Bible say nyama nyina betwam but onyankopon na asem de entwam nti ade a ye mu aten ye nyame asem nya ka nyina isanse betwam nti ye be ebebu nkonta ade bia obeye wasase twa obebu nkonta enti se wudware wo abonten a meka kiro se enye se eye anopa se eye ewia se eye anadwo ana assume enye se obedware wa abonten obi ho si me dwan me twena e bia kakra na makodware huhuru obi okrom ti metam bidie nyina tunsuo eso metam bidie na tunsuo na makwa akodware ampa ma me nkyere wade bi ya wade bi wo wa woye na aka wo ne wo ade bi wo dakru bi eye dakru pe na abetwem na saa dakru no mpo no wonim da akwese obi wona afuo na da bia nkrofo wia no ewa afuo mu but unko hoda nso ye nchi obi ada ondu ana so ade sentima min tu banchi ba kwana min tin kontomre ba kwana da wo ti ba kwana saa da na e becho so what I say but nkrofo wia da nso ye nchi wo da okote no saa da na nti ye wade bi da bia me kama sem se ade aye friend no lucky akanipa abrabo se woni lucky wa abrabo ma ade abesum bi ebese nti se wo ka se wo dware wa bonten nti dakru bi mi dware a ebi asada na wo dware sada no na wo ne sunsum bi se onipa ka se wi ase da wo sa akwa ma me ma motete kromu mo na mama sunsum san aye common so ati ase obi oti akurase en nka tete na kronya mie no na sunsum so mo gidi because edu anado a ye wa homa bi ye frɛ na hamachem
otu hamabosom otu ti se obofo otu oma wo yate ye nkwara na otu twema otu bon so abesen ko ye obi biti se sasabonsam ana samantan ya nananom kire ya ama edu mmiri bia otu sa hase sa de we wa ye won far bi wo me kan far anka sent bi wa udu ba bia otu samaya ba ana bibia betwe enna no sa de no kronti ye nkire ye nti obi wo wa sa perfume ya mo yusu ya mpo e wo ba bia obeti bi nka na nyi nipa na yusu eye sunsun bi na abetwa mu ho eye sunsun bi na abegyina ho nti se udware wa abonten a mami ehu kakra nti ya nananom nyame de wo mo bae no omo ma ye te ase se ye be ye bibia efre na dwaaye enya fa se obegyina ho na wadware na fe adware no meka me kire obibi se ye wo nkwara brem adware ye de ye gina abonten wo adware no do ono emfa ho but unya hu se wanufu apeja wo yoba unya hu se wanufu apeja pe eni kwan se wo ma me ma o kwan na adware wa abonten but wo de wadware wa abonten akodu ba bi nti akokwa ye obi wo wa onfere no ho ene ma na amaba no emu 95% onfere wo nti obehye atare a owu so hye atare de but atare na o hye be ma bia na ni be boso bia be se wa hye atare ma bro na atare so everybody no correct bia hu se so hye atare onfere no nti wudu baby na se so onfere wo nti o ma me se so nware na wo sere amade minua ebe kwa gesi wo nyama bebre one ebe tmesi wa war kwan two ebe tmesi awo kwan wo adwuma sam kwan nyama bebre wo wa odware wa abonten a ebe tmesi wo kwan sunsun sam wo eja se na o ka se abonten no mutimi boy adware e wo fie mu abonten ti se obi wo ha bia okwa kurase auto hu pa balanda so no na bia obi asenso di esi wo abonten na obi o mo ha adware no wo efie no emu ene bo so adware ni she inside ibi wa se ye kan dan na o ene a 2 bedroom ne ha o mo so ho de no mutimi dware wo inside no so nya nsa se obi ana mini aba wa bisa me question baby biara ya to wo ana se yesi dan na edwaye hyimu no edwaye ana se yabonten o maye saade no edwaye se wo bedware wo plain nipa nyina betwa mu no esi ma eti amra se wo hye ye nananom abreso no mo de abensa no na de hyehyem on sata mo crash na ni bia nya bunya materials ni ponti abensa no na de hyehyem pampro no ma ni aje ho ebia kete o maye kete bi ni de aje ho wo hyema edwaye obosom ni kwanso owura wadwaye eti anamra bayifo ni kwanso owura wadwaye ba late ni de omutimi wura ye dware by late ay dware no enye common okay enye common so ye dwaye nko ade amra bi ani kwan gise nipa kono na honhom kono wa trete wa ma fe onya wa monitor wa ma baby open na bia enye until late edware na ye ibet me dware 11 anytime bia betum edware na mo me nware wa abonten edware time na ho okay nyame bo wiase fi anopa akosi anopa wo ye ready asa wo nsu ko dware wo edwaye emra wo nti ye frɛ na edwaye enware wo abonten mi gina gota na no na medware but bia ntem penti ebinim ye sa bet man fan ye wadwuma daada pamoche nkomo no ayede Penfo can assemble say common ye dem ti sade san inclusive from pamoche mo subscribing to the channel for me na mo share videos no across all the social media platforms so emfa emma me ni mo din ye pa eja esan so etia ne se ne menya ne de me ma ne insurance a ekoye bo ewura nsem foforo emu eja baba wa ne mrantie eya bebre na eduebo beach abana ne yeko beach ye ho na ye kwakofa omo ho ne emu odin ye na omo kwese omo ne omo ho ereda ewo empo anobi okromu wo insum nom do mo sasabi ehyehyehye omo sa enema ni nyina no implication be na ewo yeso asem papa etiefo me sama maka meni aba em se me no ka anaye em asema me no ka no enye Ghana asem Gold Coast asem penyin sem nti se obi ye young age obeka se oja nkwasa asem nya oka obi a
ɔyɛ beyond no nea yɛ ka no ɔbɛbu ne kwasi asɛm but obi a n'ani afiri no deɛ ɔbɛtena ase adwene sɛ nkurɔfoɔ yɛ aka n'asɛm ɛna obi a wafa saa situation no mu da no ɔbɛhu sɛ me nuaba Bible sɛ yɛwɔ adeɛ nyinaa ho kwan abrabɔ bi a yɛbɔ biara no ne nsunsuanso wɔ Bible ne keys nso wɔ Bible nti yɛnkɔɛ sɛ woyɛ aberanteɛ woyɛ ababaawa yɛkɔ beach anaa yɛnenam mfikyiri ne a ɛwo fa wo ho a yɛwɔ ho kwan na wie no obi ohun bi da deɛ ɔbɛka sɛ that me a mehu bi da mehu bebree ne deɛ metuma aka kyerɛ sɛ wokɔ nsuo no ɛda hɔ no sunsum tim na yɛn sunsum no Jesus Christ sunsum no onyame me ɛte ase sɛ ɛyɛ ɔno no sunsum konkran wanka ne sunsum kɛkɛ wokan scripture na ɔsɛ ɔyɛ nyame ne sunsum konkran na obutu nsuo ani adeɛ yɛ konkran yɛmfa finka no ɔno na yɛn nananom de wɔ werɛ hyɛ mu ma wɔn tena nsuo mu sɛ nsuo bɛgye wɔn kwa nsuo bɛma wɔn ba nsuo bɛma wɔn adwuma yɛ yie nsuo bɛma wɔn anyina kyɛ bɛtɛ yɛ baa no Kristo ehu no yɛsi wɔn deɛ no ɛyɛ ɔbɔsom nti yɛ oyɛ saa wa commit ɛyɛ mɛmɛ na ɔtae so ate ase nsuo bia ni wiase ahohom tim kyese pool kura ahohom tim so wokɔ na ɛyɛ lake ketewa bi mpo na tawa ma me nkyerɛ wo bɛgye media wota fa mfikyire ana baabi a nsuo da nsuo ketewa bi da nsuo tɔbrɛ no nyɛ sɛ monka no wobɛhu sɛ na ko mpata tarapia na ɔmo dedam especially makyiri kakra but me banka no nka asase nyina yɛ nam mpanyinfo etie me di me dase obi ɔte nkran asase so nyame bɔ nkran special for nam tarapia ne adwene nti baabi ankran ɔwura bi ada na adwene wɔ mu baabi a nsu bi ada apata wɔ mu 3-4 de wobɛkɔ na kobi wɔ ne nan mu sɛ kobi nya bɛ mu a ho sɛ sunsun bi tim mpatɔ wotie no nti sɛ woyɛ abayewa ɛfɛ yɛ prema asɛm ma trampo ano da ya transfer ma kompo ano nti nya wo kan ma dwene yɛ fast wo be kɔ ne yɛ che prem nya se bia I say yɛ gye ani but bisa sɛ ne sunsuanso bi wie sɛ so wo be kaya abra Bible sɛ ɔwɔ ne da yɛ na adam wie ha wa wie na ɔkɔ no kun wɔ no ɔno yɛ ɔmo bɔ ɔmo sɛ sana bibi papa bi wɔ yɛ mo a yɛ dan yɛ gya no me say adagya bibi papa bi odew bi e wo yemu na sa ye de ato sa na me en kata so o na me hu say kata so nti sa de na nyame de ma ye na chi ye ni bi na ye di ni no ye nsɛ no nti se wonu be makɔ beach na odonti ay ade aba e wo ye da so ye say e fa ye ho ni nia ani ene wo fa ho nsom ani ene wo fa ho hwɛ na ya de me coast station do western region me hu po me hu be 10 mrante no fa nkwala no maiwa no wo bush from wo kwan enye na western makoi me eastern timini wo kwa western region enye na so western there eastern wo for ba wo nwura ma entansi but wo kwa for ba western region acha 7 days mususu aso besi oba ni wu ani na abesi se ye fa no ye se kutwa but nti akona wo ni pemu no se du bet no ntuma control na agye se na ka ne ye nyi nti wo ma oba be ma fa wo nsuo ma efe life but ni nsuo sanso no asembe wo ma be ma fa wo ba bi a enye dan na ofawa asembe to wo yusu word bi se eye dan to a ye fra ne dan ye na nanom trans no because of that nti wɔn kɔ akurase ekosi da wɔn afuoma wɔn nim sɛ bibisa wɔ hɔ nti wɔn nya kɔ afuom wɔ pɛ baabi a wɔbɛtumi ne ɔba ada wɔ afuom gye sɛ ɔde akokɔkɔ nti wɔn anu ansa wɔ afuom no wɔbɛkɔ na wɔn de akokɔ akɔ hɔ akokɔkɔ hɔ pɛ sunsun kyerɛ sɛ nipa aba hɔ nti ɛsɛ etu yɛ na nipa yɛ nti wɔsi da wɔ afuom na akokɔ ni wɔn afɔ ɔba wɔ hɔ a nsunsun aso bɛka
Odi for agree na ade san inquire for topic we dey san ebeto so de ye ni esua ni ma wo mi am tekra mi esua bibi e wo bibi wo hokra na minim so ne wo mate ni ma bi ase ansa ne ebe sorry jumede se no e bia onkrofobia adofobia pese wo chia na pese wo ka mi bi e hwe wo ne bia wona ma so dia to e bia so bi pe wo chia kwa na so pe more ideas and so pese o hu hintasem bia wo betini adane de e dia twe for say ye beda ye nua ba na se ne question ne mudo the topic no e se nya daje ma me niam we no na se mo sa bra wie ye bri ya ye abefo no munya kwan na mo de wuram na etwe ya dwene ko because I say ya pa ho ye twam nti aka ye tinti ye mfa nya hwe bet de sunsan so e brain nti meda wase bebre na mechia metiefo a wo tie me nyina me yere sof ma me efia chewa ye frem sof okire me yere nso de efua chewa nti ye sa okire me yenu no sa akosia ye ma me sof ma me efua chewa na sha me sof pani sof o amponsa kofodua oyoko branch pichia woni unyansa hoden a wode ma me afutu a wode ma me sof pani lawyer Eric Bedu nyame shira bank manager wosum ene wafutuni de mabedu baby unchire no nyame mama adwuma nkoso metiefo nyina ma so pen Francis Akoma akukudura nyame de amawo abotre nyame de amawo wo de adandan me enye kwa nyame bedua attention TV so no wachira mu nyina medamase medin de sofo ochire ma so no wo kaswa to Liberia camp Tipa Junction humble thyself in the filling station the cheap my number ni 0243 80 75 00 na eja one fa sorry ni dey anto there oh me da se ma sorry ni Mozama Church International me sofu pani ana me komseni ya de nanana na de afre maka wenti nana mitaya jona jehwapia akabua the 10 that's michiano so ojo so for you was attention to for that see to answer for na why I for any meti for Ghana for nyina pam show de bia me kama sem mo subscribe channel no ma me mo subscribe channel na nsem bi se na mo beti hintasem se obu ha wo ye wo no ma me anche want na se anche nchiro nsem bi ohu efa sunsum sem ne sa ne ma na heye na obenya ne ebenya mo ma kwawadre ohu nsem ne no ma besi nkonya no achiro na wutu ana mo bia ohu se na mo amitui eye anase enye makram mi abedi dwumade ho chia me medi ene na natili aka file je makram da se ne examination